Osumano, Osumana, my Osumano, my Quaji. Amen, amen, amen. Ye that mirror would defy my Benjamin Yankopon assay. One dom, and the day so, or no, so now, or the Adam ye, a danas. Yet that mirror would defy my Benjamin assay, say, and the day so, or now the pay. Na yena kayen se na yen fata onam ne honhom so na awiye bere mu oma yen so ya sebi eda na se na me fasa akonya we so na me chia mewura odifo adwuma Benjamin de ya soma no me kire otene ni no nyanko ko odifo kronkron no awiye bere mu de ya soma no de wo kire tene no owura wabofra nyankwada fa akonya we so na mechia mama abeta miro di fadjuma ho kani owo me yankopon na somhwi enka oda ebre na so se miro di fadjuma Benjamin akonya na ba se righteous TV so ena yaso eguso eyitie ene eye memene da 23rd August 2025 onam ne D4 so se D4 a otene na awie bre mu ode tene program asi ho amayen set on the 10th of August of September up to 14th September tene program yanko hwe yankopon ahini ne tene program a ode asi ho amayen program yi so eyahodwiri kese wa wotifie a asofo a kire se trene eni ho o ma kire se trene no nipa ntimi nye we ya kwanya kese ema o sere obeba ene mirror odifo adman one ne nyankopon de be di ahia ewo righteous city me kire kumase edwoso echen krum righteous city oba one ne be hia trene na asofo se eni ho no wonam ne SOMAFO so ebeda ne didi a kire ma wo hu na wo konso a wankasa obi se tenene no se ye book we a obi se tenene no enie na wo de bekọ akọkire ama obi ehu se tenene no ewo ho yeda urade yankopon ase ewo ene den so odom kese a onam ura no so ode amaye na sabre so enye me nko ana me wo ha me ne mapamfo na ebekọ nchen na yako chiao Edeben pacho me mako aba eba righteous city eba cho me joso yeah a house here righteous TV yes ena TV no so isi righteous city asase so pacho no kre bibi aboko de eba cho radio do boko pacho so ho ye di pacho bibi aboko yes eda Fraser pacho me ma akwa eba righteous TV eda me da say so pacho bibi aboko na me adom boko radio yankopon ase na eda pacho ani di mu yankopon di for asase na omo setene ni ho ono so ne bibia ye tene na ehwe program on so ye a odi esi wa chese edin no yanko hwe onyankopon ahini ne tene ne kane o se enhoma bebre o babrofu ma o se seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Yes. Okay, program amount for the program just say I know what they do the quest by head telling the program or say Eda me da say wa kwenya ode amani na kwenya nsu mefa so na machia yewura odifo adman Benjamin one ne ho kani se ba bi omu opia yewura no na koma pane na dwen kwanti nyankopon ma na so wie enka de fi dani na eda so nse asema ubu say enwanwa if so na monken so a yehu billboards yehu signboard programs ekoso utie radio a programs yehu nipa hu ana na kuma tu if say nipa wo hawo ne amane mu enso na mse izo anyankopon akwa no echemi odifo adman Benjamin oba no osi asoma no izo anyankopon na asoma no ena mmra na eda hia daadi mu no bia mu no eye izo anyankopon emra pacho what you say e izo anyankopon mmra enti de wo mmra ni mu no
Israel enam say mra ne Israel nyankopon de no wasoma na kwanti ade bia wo ye bia fa mra no pacho won ade bia wo ye bia enti Israel nyankopon wo hwe mra ni ma ade do so fa training oh enti enam say Israel nyankopon na asoma na kwanti ne wo ye bia se de na wo ka no ne suni ni bibia na training se program a asasu esu ni fi ye hu bi da yenti bi da wonam na ko aso no de breye no kwasem o de breye o kire so o de amano so zada eda na meka cho ade a wo bia no tibi de bima unni a obe den de ama ade no wowo enti wo se nipa ni ngitwi no momra yo penkwa no omra no mehwa ade na ye kasa teni a asofo ne adifo no da omuji di bedwa no se wo ja omuji die no beti akomo se eni wo no omomra mehwe se teni ne yakonya ameti su a ansa na program no bekwa wie no wo akodu fia bo se sa teni na ye ka wasam no onam na ko anu so me hu se eye wei nti teni no obi ka so eniwa no e trofo nipa na obeba no onu abegye di se so tisi obi ka se teni ni ho ana teni obi entimi ni a onu abesa akufia begida be de ka se nipa obeka sa asem bia ye trofo efse oba eni Israel yankopon akwa ne bihia ensam eni ehintade e wo mranima Israel yankopon akata so ro onam na kwa so be bieni na so obe bieni na so intesa na obedu fi no so di ahobrase eni ojo na wi akini akoma free mu a mesi wo be free akofie no 12 to 14 September onkone kwada ifsa dia e friend train no onam Israel nyankopon akwa no echemi road for my Benjamin onam so be mu wonhu obenam so be mu wonhu ade na e friend train no esansa na obedu fie no so dia akoma pa no ye chine free mu a wani be ji bebre say eh sa program yanka man ko bia ka bedi mi ho abro This is a great opportunity for you and I to have an encounter with a righteous man. Eda, into program ne die, ye say nipa bia wo bi say program we eni ho abro. Yes. Baby a wo bia, o my Ghana mu a, you say ada na opanyu djumo ka asabi. O say obi timi fra bochie twa ticket e be ye yi. Obeba be ye yi o. Otimi be di be less than 1 week, 3 days. Obi okre be ye ni memenda ebi obe try say ndu Friday adopa no Ghana ana obedu Ghana no ebi aye ni Kumasi ana Accra o sa ko echi asumi na obe prayer pentamayo nti baabi a wo bia say Israel nyankopon ye wadom na 10th September to 14th wanku a eni kwase odi ukra bro no kre eni kwase odi ukra bro wo ko divo wo he bra na be hye ne betie asem na ye rodi for adman Benjamin ka no setting no so ye trofo a betie ne hwe bra betie na hwe se bi rodi for adman Benjamin or your trofo. This is a great opportunity for you and I to have an encounter with the righteous prophet. I mean the holy prophet in our generation. We are lucky that we have the holy prophet. Look at the program that he has put it to us. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Unyankopon ahini ne trene kane. Eda ani diemu trene program yi eda wo ne say. Me da asi. Amen. Me fasa akonya yisu no mada Israel tumfu Nyankopon asi. Amen. Me kire mi rodi fo aduma Benjamin Nyankopon no yeda nasi. Amen. Se ne so aye ne pani na gina. Ma fasa akonya kesi yisu no mada mi rodi fo aduma Benjamin so wasi akonya onamodom ne humobro so odi adom yen esre odi fo aduma Benjamin Nyankopon se oma ye rodi fo aduma Benjamin oma ni nyankwada. Amen. No nto no nkwa na mufa ma asasi se ne be ya yenkwaje be wi peyo ni ma fasa akonya yisu no machia ya ankasa ye maame mama abeta maame batampa akoma pani adwempanti odi fo aduma Benjamin Nyankopon asumdwi enka o be bia wo bia. Amen. Ada me pa che obusa asem
Sir Israel Yankopo D4, Michelle D4 Adjuma Benjamin. Or the program on Wasoba. Or see Uncle Show Yankopo Ahidi, Nene Trene Kame. The Yura Yesu Christo did assassin. Or the Assassin, then so a software. Or no from Wasan Pakafo, or no from what a cheerful, or no from what D4. Omunim say, when I Yura Yesu did dying. Mimi no me him. Emra was so many tea for which they would defraud my Benjamin Bayano, and women say, when ye are the Tiwa, or used to the assassin. A dear being where come, if you saw young Gosho in a good one, he in the train canning. And silent waiting with the Yenum. Amayen. I just say, when ye are the Tiwa, he any power assassin so. Now, baby, I say, Osha Sofo, Osha D4, programs here on Moja. Yes. Osha Asampaka for so I beat him because Kumasi for Christ. But no Shagan had my Kumasi ha. Ubieni Yesu. Now so you would defraud my buy and was say training. We say I was a Ghana and I say Kumasi. You probably do obey him training. Or no one can say training you. But Ura Yesu the Nipa in agility. Now so do the Jayano. As the Danka Ura Yesu did say, or say, no, say. Ready, when him say the Nipa and the Babasi in him. Ye mo masade ani apede na ode to ho ne de nipa ye wura fi asedanka mi wura Yesu biem se onam ni tifo age ma Benjamin so na odom na oboa ye se ne be ya asase enkwaje be wie peyo na eda me paache o I want to aso bia no ade ba ko aya na ehia se I want to aso ubenya kwanya na Onyankopon tifo no kwafo trene ni edi esia every say osoma ye wura tifo age ma Benjamin ba ye no ena Mama yenya entiase say I want to trust will be our omabon the first time. So I want to trust one de ba. And now you Yesu say ya mon ken kan mfitiase no mon kai. Ya ja Adam ne na Eve. Dia de na ne wo ho. Osema mo mfa mo nsa koka duabai. Na mo awu. Sa atam na awudie ni ho. Bi na ni. Am pass so mo do mo nsa koka ya hwede esiye. Afa nipa do so ko no. Ni nipa bon na ko so a na edore. Because when we know Osuma Yoro D4 Adjuma Benjamin, and you know when we know Yansani immediately free Papa no. Yes. Enti Emra Osuma any pair dosso or assassin so. Nearby Bamaja Mosi Penso, eba. Sodom and Gomorrah. I want to trust no more money any day. Yet a lot to kai, almost and couple. Osuma Yoro D4 Adjuma Benjamin. I want to trust we have money any day. Asofo ne D40 ase say Sodom and Gomorrah 4 pairs so there na your mabon for sem na ye brace you abon for sem any tie and so wan so mama I want to trust you so be dey ne nyankwa when you dey dan you Yesu ase yes na yesre ni Euro D5 ma Benjamin Yankopon say Euro D5 ma Benjamin dey yesre no onto ne nkwa ne mayen na benam no so amayen kwaje awie peyo benam no so amayen kwaje awie peyo that mirror defy my Benjamin Yankopon ase. Anuano Righteous TV na ohwe no. Se opese wo ne osomafo mirror defy my Benjamin edi ehia bra Kumase edwoso echen krum Righteous City Kumase edwoso echen krum Righteous City number obetimi ne Onyankopon D4 no adi ehia eye 0594 844 111 0594 844 111 number na ba akonso ni 0539 224 999 0539 224 999 number we na obitimi afa awne Onyankopon D4 mekire otrenini no edi ehia ewo Righteous City Kumase edwoso echen krum amen eda hwe program amaso program chese ade D4 se eni ho ade ni ho enso mi wrade aba o se wo o san kire o se wanwa pa enema Nyankopon D4 ne ho enwanwa na asofo n'ani bere no nkwasem pa eda ade ntina ema asofo n'ani bere
mirror ɛda so nsɛ ɛyɛ saa na tie asantefo wɔn ma no kɔ ɔmo kan ɔmo sɛ ɔsɛ onyɔnko a wɔtan so nsɛ adeɛ a wɔwɔ so obi nni bi ne ho sɛ adeɛ no ɛwɔ wɔ a ɛka no nkwa no koraa na adeɛ no anka ɛfiri nsa anaasɛ wafiri nkɔm koraa pakyɛ wate ase adeɛ a wɔwɔ no sɛ bi ɛwɔ koraa no sɛ wowɔ abusuam na wowɔ sika bebree a yɛwɔ abusuani bi wɔ hɔ a ohun sɛ ayi sika akɔ enyan de obenya no na nka sika no koraa ɛnhye ne ɔmɛsɛ de ɔno yes so enti saa akonya yi a Israel Nyankopɔn nam ne kora ho so no ɔde adom odifo Agyeman Benjamin ni ɛyɛ asɔfofoɔ ya ɛso mu anya ɛna adeɛ no so ɛkwan ne da hɔ yɛwura sɛ ɛkwan ne da hɔ ɛmu obi a opa obituma fa kwan no so na wakɔpɛ sɛ da fam a ɛna fam enyo ofiti preko pe ena okoy na Israel Nyankopɔn se odifo Agyeman Benjamin we de oso wa wo ye kokko nti jeko dabi eya kwan bi ene ni yo ye ni subi ene akoma bubuo bi ene okohye akukuom ene ni Nyankopɔn ni hu se dabi na ko a we wo safata se ode asase ne bone fosam suma no so se de ne Ebenezer ekai yes se asase se generation se wanhu ye hu bone a ekoso generation a ebeden yi ne ejai bone yo ebeden wetimi edi bone so na ebeden wetimi nyankwa wetimi nyankwa so anam ne kura ho so ansoma yes generation bone ne koso unhu dabi just a tutubent ni bi hyene yes se na Israel Nyankopɔn se ni na moyo etimo nsan hwɛ Sodom and Gomorrah na ɛyɛ da kai Sodom and Gomorrah no mo yɛ na nipa nyina yɛ o yes no etu no omunim sɛ sanity ɛna mmara no so ka sɛ eni nipa dodo akyi ɛnkɔyɛ bɔne yo eni nipa dodo akyi ɛnkɔyɛ bɔne adɔfoɔ a wɔhwɛ me ɛha yɛ Righteous TV ɔnam ne somafo so mekyerɛ mewura odifo Agyeman Benjamin ne ya soma no ɔtreneni no ɔde treneni program asi hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a asase yɛn kwagye ɛbɛwie pɛyo de asɔfoɔ ne yɛdifoɔ ɛkyerɛ sɛ treneni hɔ no ɔde asi hɔ ama yɛn ɔsɛ yɛnkɔhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne tenene kane program ɔmaso yi sɛ ɔpɛ sɛ ɔba bi a bra Kumase ɛdwo so ɛkyɛn krom Righteous City wote din no kura wo sɛ Nyankopɔn difo wɔtene ampa Righteous City ɛhɔ ne yɛkyerɛ tenene yes ɛhɔ na yɛkyerɛ tenene bra Kumase ɛdwo so ɛkyɛn krom Righteous City obeba ene miro difo Agyeman Benjamin adi ahyia ɛwɔ hɔ ɔdɔfo fa number yi na wo ba wafrɛ ne yama wo akwankyerɛ yi 0594 844 111 0594 844 111 number no ba akonso ni 0539 224 999 0539 224 999 onua na onim bibi enye trene no nkwa na obekire na osakura Nyankopɔn tumi ɔse fa apple baako na ɔne ne nhia sɛ wɔkae akodu na danse no sɛ wɔkae sɛ mekan wakae ɔse fa apple baako na ɛne ne nhia on the 10th September wow obehu sɛ you Nyankopɔn ayɛ yadom na wasoma ne difo kronkron mekyerɛ mewura odifo Agyeman Benjamin de ya soma no asase so ontimi mfa difo bi antoto no ontimi mfa asofo bi antoto no ontimi mfa sempaka ni bia omukra de omonka ho kra yes woni Nyankopɔn difo hia na obehu sɛ yes ɔyɛ tenene ni na ɔkyerɛ tenene nti wo de bra program no wonko hwe Onyankopɔn ahenni ne tenene no bra na wa nkasa obehu sɛ you sɛ tenene no ɛwɔ hɔ na wode yesuma gise miro difo Agyeman Benjamin ene beda na didi akyero amen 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 eda na program no awanwaso program yes apusa ta akyiri no kwase enwanwa we na ma miro difo Agyeman Benjamin
ne ho won na ne ho dwiri no kwase pacho oka ho asem sei Adam pacho me das o hwe program ya onam yewrodi fo adwuma Benjamin so a ode ba bedum asase ya eye adinya kese papa eye asundwe de masase eye nshira de masase se de na meka na medical kasa na meka no se I want to aso bia onam odom ne ahumobro so na woyi ne nokwafo adifo akonkrofo ni bi e ba asase ne so a na je se Israel Nyankopon botan so pese sa I want to aso no o chini pa bi nkwa no kre eda wo se eye adinya kese yes esaye inshira ma I want to aso yi kwase eda medase pacho to aso me pacho me das esan se e januma konkrofo ahotefo adifo no me kire mi rodifo Moses nseso no yes ya no ho na no kre ho na ho no kre enti se nya kwanya bi se ne se ni bi die hia se ya asase ye musi no kre na ye mre ye krase yes na ye hwe saa woni kon no na yesua na ye kwaje bi wi pe yo bio amen every Saturday program ya wonam ye rodifo adwuma Benjamin so on the 10th ya next month the ebe ya yes basu kopem 10th to 14th September no sa program we twa se ni pe bia ada wo ba honam famu a ye woni pe bi honom onni sika ne nanso so o tinkra se onipa bi a owo sika ato ne nsa afre no ada onna sa da ne dade abekia onna ni fie eda onna da obeba modine to anamo ni se nipa wudi mi ni hia me hyebere ebesesa no kre honam famu ye wo ho nti ase ene ye ho ho famu so ye nti ase ne we se wasoma ni tifo me kire mi rodifo adema Benjamin ada minu mienu anidie no obo kwa so ye nya mofrasa ya pa sore pen sore de yakobi pa na ye den ye ni ye rodifo adema Benjamin be di asia ya anka se itimi se papa yi otene yes ya anka se hu se papa yi oye kronkron yes ama yesu esi tene ne anamo kwa so amen ama ne yesu itimi ka se ampa yetene ehu bi enim David osuru di adanse amen ye dan ne itimi nya saade no ye rodifo adema Benjamin nya akwanya ni di asia yes ena ma itimi di kai we di ensesi yebo enti se honam fam se nipa bi to ne nsa frew se bra no sesa wo hyebere oma wo a wo ye hia ni mobrofo na be ye enhyira onna na se nipa okura trene okura dan kwansem oto ne nsa fra asase na e de ne twase yeyo e twase nipa se ye da ye fie na mum ye ba racho city ha yes ye no Nyankopon difo bi be di asia amen no nam ye rodifo adema Benjamin so edom asase amen na da we num nyina achi no se na wo ka apple yes apple yi die ya na enwanwa oh dia na enwanwa na bro adwene nti ase se we num nyina so Nyankopon difo ye bayi apple no abetie ni Nyankopon asem yes na ye nya no kwa ye mo ho afode chese ade ba ko a enwanwa pa ohwe asofo sisi adwadie koso won sori dem yes nanso oba mi rodifo adema Benjamin chenya bibia ye kwa se ne twere no ese no eda ni nyina ye wasoma ni ntira o amen se won soma papa na wasoma na ma me oh wasoma na ma wo wasoma na ma ye nyina wasoma na ma asase no wasoma na ma ye osoma no ma ye nkwaje mirade oh wasoma na ma ye nkwaje no kwase senya soma Nyankopon soma na asofo aye ede ya ye hanam eda se de anidie no obo kwa se de nka aso ase no yehu asofo yehu edifo ye wofafo no yehu omo no saa na nka ye rodifo adema Benjamin tie nanso ye dan ena wo Nyankopon difo mi rodifo adema Benjamin danso eye soma ni ntira yes eda na me pa che anidie no obo kwa so yesu ano se wo papa soma wo na wa ankwa de na esi wonam fom papa mpono usuro na Israel tumfo Nyankopon ade nyina asu tumfo to boss ro ni asase ni mu ni emenyina wasoma ho enye de open na opejo enu ntina yehu ye rodifo adema Benjamin sa yes enti we de yakonya kese yes apu ye baba bitie Israel Nyankopon asem na ye ahodwire ni anwanwade de nipa nim se apu enyo enu na wonam ye rodifo adema Benjamin ni so ebe ma apu ajo amen de nipa nim se apple entiminye ena onam apple iso ebeye apple no betie mi rodifo adwan asem na onam apple iso aye ahodwire ni anwanwade asayare
niema a wonsusu se apo beye ena ebe na eda de ya ho dwirisem ne se enam ewo program nim no me wura se obebo asu asubo no kwase eda se de ma ye rodi fajma Benjamin ye nwanwa ne se na no ho nwanwa na no ho ahodwiri se de agyanom osomom saa ne ya do motie o hwe asubo se utu anamo na kwa asafo bi mu a bo meti musa so abo asu o se ane o se o wedie ene abo asu de wu yin asubo bi ade ntira de wa asafo eno na wa asafo bi the same yes se we se ontonton ne ma we se bo afodie behume me pato ti o we se ontonton ne ma we se bo afodie behume we nu nyina no omunyuma eye one yes nanso yesuma ye rodi fajma Benjamin akonya ba ye ni Nyankopɔ di for konkri di esia no ye ba onam trene so wo yen na ye wi a onam so akwa bo Yesu ni ye bone fosam atete ye ni so amen enti ye rodi fajma Benjamin I want to say ye nshira de ma ye say program ye odi esi hono ni pa bi editwi na oba na onam no so o kan ye nim to ye fo de ye fatre ne akwan ni so wi a akwa dare yen oba Yesu am ye ni so ate ye fi abone fosam na ye nshira e de ama asase mai amen ayi nshira e de ama asase mai asubo e de asubo a wabo nyina jai to baby na no boni mu ne ye bo enti na woda so guso edi bone na wontimi nyaa bone no yes ya bo osu so da so di bone adentia odi kanfo na obo osu no ontene na ono kro se tene ni ho na obi oso woni ho de obeye de hu aya ma o se tene ni ho na wabo osu bone mu no wabo osu enti bra me rodi fo agyeman Benjamin na nchen na o mo tene ni mu asubo yes tene ni mu asubo na obo se obone no ebetete woni so ama wa hu bone a obi se watamfo ne bone yes hu bone obi se watamfo ene bone asubo asofo ebo Yesu omo di nsuo petepete ye so beda ne yenkoso eni bone na Nyankopɔn difo de wo gina ekwan ne so me kire Bible so ena boss obo so wo teneni mu ewo nsu e tene enam se wo tene nti no obo so wo nsu e tene o se nwanwa ne nam no mo bo Yesu wo swimming pool mu beda no waja abone ye bo wo so wo swimming pool mu beda no waja abone ade no so eyesu tene enam se Nyankopɔn otene nti no ode asubo se ye mo no nsu tene se wa ohun tene ne ni nsu a etene ene mi rodi fo agyeman Benjamin enhia ewo edwoso kuma se ye asem na meka no edwoso echen kru Righteous City fa number na program we de wo de asofo na daada wacha wo ne Nyankopɔn kronkron ni no ni difo enhia fa number 0594 844 111 0594 844 111 number no ba konsumi 0539 224 999 0539 224 999 amen ada hwe program momoso yanko hwe Onyankopɔn ahene ne tenene me wurade esi ho because opese yenkwaje wie peye ena usade asubo etachiri adam bacho asubo no wada o ma osade apo asade tesa apo no krade apo ne de metidin kura na we hu de menye eda be sanyare wa na de de kura ne se yare ada wo so ache ansa na obekwa obo osu osade boni bi free eno na enwa enne ma ne ye sonko efi se wo de boni free tumi no aman
nti sɛ de wotie bia nyame yɛ wadom oba sɛ de ne de belize ke o de tie ne nsɛm no bible ma hintasɛm no sɛ bible na asase no ɛtie ne asase no ka sɛ tie ne bi o tie ne bia ni o nti sɛ tie ne nso abe hinta wɔ mmara nim nti o de hintasɛm o be bie so ama ho adwiriw owi a o de obodi afiri no asa akɔbɔ wasu ɔkɔbɔ de nsuo na ahohoro bɔne ni na owi a wasa de bonus asata wachi apolo kodu adansi esi ehuye kodu nansi egu a yenya mbɔye adansi bibiri ahudwie adansi kodu na adansi ya da mpacho me de wo yes ye bebi akonya ba ya mi kodi adansi ya hye izo nyankopɔn mu nyam kodu no ɛna ɔde apo o ba betie nyankopɔn ahintasɛm asɛm a asɔre asɔfofo ne adifo ne nim ɔnam na koa so bebie so amaw untwia hwe untɔ hwe obebie so ama kwa na wodi wakoma pa ani adwo akoma ani adwempa ba o bagye asɛm no so ɔkyena bi ufiri ma wo sɛ okra no kotie asomdwe nsɛm bi a wodi kɔ yes na o wie sa de apple yes ana so sɛ ye rodi for the moment mo ne kwafo wanka sɛ ni nyankopɔn se fa apple ne brɛ wo ɔse wɔ no ɔse o ba program ne dey di kan no ɔno ne se fa apple bra na emu wode ɔbɛkasa kyerɛ apple na apple na te ni nyankopɔn asɛm yo no watie ni nyankopɔn asɛm na da wonim asase no so da so sɛ wofa yesu sɛ wo kra na wagye nkwa na wanya nkwa sɛ nte sa da bia trust fa mu kase yesu ne me kra na wagye me patcho mo friend watercall no na wo de wo ne me rodifo agema benjamin nyankopɔn enhia ɛwɔ righteous city me kyerɛ kumase ɛdwo so ɛkyɛn krum ɛkyena nko a tumirika na bɛda ɛnɛ saturday bɛda ha na ɛkyena sunday wo ne nhia ɛnyɛ okra aburo ɛni okra aburo tumirika anwumire ya faka bere kumase baabi a wo bia faka bere kumase ɛdwo so udru dwo so a fa ɛkyɛn krum ka udru ɛkyɛn kura bisa sɛ righteous city ubaba be hu sɛ asɔdan kakraka na asase no wode wo na asi so a de na wo sɛ awɔse kura gu wo sɛ wobɔne atete wani so na sɛ wo san ne nyankopɔn difo hyia sunday anopa na hɔ na wo sɛ you awurade nyankopɔn wo hu yɛ mmɔbɔ awie yɛ bere mu wabɛkae yɛn papa wabɛkae yɛn papa wabɛhu sɛ tenene na asɔfoɔ sɛ yɛni hɔ no ɛwɔ hɔ paa na ɔde ama me rodifo agyeman ɛne ne nhyia kumase ɛkyɛn krom righteous city yes kumase ɛkyɛn krom righteous city nyame yɛ adom ɔkyena kwasi ya ɛne ne nhyia na wobɛhu sɛ ɔnkwagyeɛ ɛbɛwie pɛyo na wonim ɛda adanse nwanwaso bi a ɔnam miwura so na obi ade ne ho operation no wonyem ne time aso aboroso na ho mete ontimi nwo doctors force on being operation ɛda na wonim afede ato ne esu sɛ basa yɛ ka na abɛda okunu so yes esu ɔne ne kunu ɛna ne kunu enya adwen sɛ dabi operation mini bi da hɔ ɛba yɛ de ka na ɛbɛto me so nti yɛnko hu nyankopɔn diifoɔ kronkron mekyerɛ me rodifo agyeman benjamin na wonim yɛhwɛ sɛ doctors foɔ ɛne nyankopɔn diifoɔ kronkron yɛhwɛ deɛ okura tumi I have made you too small in my eyes, oh Lord, and I have
Era on say Dr. Kennedy and Yankupon so D4 mechemi ro D4 at my Benjamin ono so ye ne de nti unim e kwa kohwe say doctor de ne begina ana say Yankupon D4 mechire mira odifo ageman Benjamin de ya soma no ye hwe se ne de ne begina. You're too small in my eyes, oh Lord, and I have operation na nyama so se wo hu se wa woni age wa wo afa ne ho afa ne ba abra miwura esrema no na onim sa akwanya we Wednesday akwanya kese a enam se ya soma ne ntino owo nipa ho ahomobro yes wukuade ya sa akwanya no da ho ama ohaw ne adwendwen da wo so bia okọ na asofo ye chinchimu nsa diska no bra ono no fam Nyankopon so de makwa ono so fam makwa nti akwanya we no obi antua hwe akade bia nka ho material bia nka ho eye kwa te say de tresem no kan say me de makwa mo so mo fam makwa no Nyankopon difue na ma tresem no abam yes so wa simple wa to te se kusua wasem operation bia mam nti Nyankopon ya adoma echena kosi ade ya echena kosi ade ya bra me se bra beda ene Saturday baby a wo bia so wo boga so wo sehwi memra ha mire ma mo sehwifo ye nya tenenini e wo wa yes e wo kumase e mo bra amanie biala boloson fabra yes fabra asofo babuye ba she ondo ne hwe eba oha biala boloso amanie biala boloso afo chache elihia she bra na ni beli ahia ne ebre ko nche se bible ne no hore ne owon na nyame kwa me waye wasoma idifo kronkron be frey odifo ageman Benjamin amen eda na me kasa kire mikrofo yes obia babia wo sehwibo odi sehwidata no sehwi camp sehwi nyabrem sehwi oso babia wo bia bra na ene Nyankopon difo kronkron ehia me kire mi ro difo ageman Benjamin de asoma echena Sunday ya fa number 0594 844 111 0594 844 111 0539 224 999 0539 224 999 yes Eda hwe adanse a ahudwiri nwanwa nokwase chese miwura wenye break and go dabi enye mpa gede dabi otene ne nsa Jesus ade na etu wakoma no otene ne nsa eda oka ho semsem eda mpa cho me dase amen eda yero odifo ageman de ye beka se oye abedom Ghana yes Israel tumfo Nyankopon ya ne tanase amen odi yero odifo ageman Benjamin ababa beche asasi eda wo hwe ye nua ba ya operation CS doctor de atoso doctor nya de toso a umpo ebegina nene eda me say operation we be free hospital one one more calculate 5,000 there yes no afam no kwase na so emra ye nua ba no doctor de operation atonos the time so apa yes dia hunu no say na ya da doctors for no yes ya nya operation a twa bitimi ewu yes time ne nya so apa yes say sir wa ho odin nyina asa yes mame no wa ho odin nyina asa no kwase na me nua ba no e ko hospital okọ doctors for no
deɛ nwanwa no sɛ bi nua baa no ɔkɔ no abo okunu amane wamfa fo wanko ɔkɔ na doctors fo ne sɛ yɛpɛ sɛ wo yɛyɛ operation fi sɛ wo situation no yɛanyɛ operation a asɛm ebesi ne nyɛ papa yes ɛna ɔsema me kunu soso gyina me kɔkɔbɔ me kunu amaneɛ nti ma me nkɔ fie na me kɔbɔ me kunu amaneɛ mmra yes ɔbɛbɔ okunu no amaneɛ na okunu si daabi sɛ yɛ Israel nyankopɔn te ase na wasoma ne diifoɔ yɛwuro diifoɔ adwuma Benjamin amen ɛde na ma asase ɛne ɛwɛ deɛ wuku ada soso ɛsɛ baaba bedu yɛ sɛ ɔkɔ hospital no ɛbenada ɛna ɔsi daabi mi kɔ fie nti wuku ada bɛrima no sɛ mi ma wo nkɔ wuku ada asɔre da no mɛmo akɔ n'otu anamɔ bɛrima ne hu nyansa paa ɔkɔ asɛm ɛsan kɛkɛ bɛtɔ no so no na sɛ ɛda mepaakyɛ wɔ ɛka n'akyi mpokura no ɔbaa ne yɛ operation sɛde obesi abrɛ no ɛnyɛ easy ɛsan na ade so ne nyinaa bɛrima no sɛ fie wɔ nsuo ni wɔ a ɔbɛtwi nsuo yes ɛnyɛ adwuma ketewa na wɔadi ɔno onyankopɔn diifoɔ mero diifoɔ adwuma Benjamin bi di ahyia wuku ada no wuku ada no onyankopɔn diifoɔ ɔsra ma yɛ me nua baa no ɔsra ma me nua baa no onyankopɔn diifoɔ yɛ anyɛ break and go bia o wanteatea mu wei na ɛyɛ power akyɛdeɛ paa bi yes tumi paa bi tumi paa diifoɔ adwuma Benjamin yɛayɛ dɛ ne nyankopɔn ase ɛda na onyankopɔn diifoɔ yi de ne nsa ato me nua baa no aka ne yɛfunu no yes na abɔfra no ate yes abɔfra no ɔda yɛfunu mu ate ɔnɛ yi a wabɛda yi yes ade ntiri ade nyinaa so tumfoɔ na na wusi ni yɛwuro diifoɔ adwuma Benjamin amen mepaakyɛ w'ani die mu sɛ ɔhene ɛyɛ asantemaa nyinaa wura ɔpem so ani die no oburo kwa so sɛ wonya n'anim atom na wohu no sɛ ɔnana adeɛ biara obetumi abisa no honamfo obetumi ayɛ ama wa ɛda mepaakyɛ w'ani die mu ɔkɔ a wo ahotɔsoɔ kɛse yes wonim sɛ ɔpem so ɔdeɛ ɔdɛɛfoɔ deɛ menyɛ duru n'anim a deɛ tie biara no mawie ɛno nti na abayewa ne kunu no ɛnya ahotɔsoɔ sɛ mewura odiifo agyeman deɛ so wɔ sɛ ɔnam yɛwura odiifo agyeman Benjamin so yɛhunu bi yes ama nipa a ɔwu yes onyankopɔn diifoɔ kasa na onyankopɔn diifoɔ mewura odiifo agyeman Benjamin na ne yɛdu awufuo na deɛ wawuo aba nkwam na wei deɛ ɛyɛ ne nyankopɔn ade ketewa bi ɛnti onyankopɔn diifoɔ de ne nsa ka yɛfunu no ne nyankopɔn wahunum no ate deɛ ɔrepa akyerɛ yes instant wɔsane aba wuku ada no adeɛ kye ya wada me nua baa no awo bɔkɔɔ na ɛda saa danseɛ wei a meyɛ ankasa meyɛ testimony yes meyere ɔnye meyɛ na akwara no de ne nan na ɛba aberɛ wɔ sɛ akwara de ne ti ba na ɔde ne nan na ɛba afei deɛ nɛɛsefoɔ nyinaa gyae no hɔ afei deɛ bɔɔ mewuro diifo adwuma Benjamin di akwara na ɛde mmirika afei deɛ nɛɛsefoɔ de mmirika na ɔmbɛsɔɔ akwara no so tumi paa ɛda hwɛ nsɛnkyerɛnne nwanwasoɔ ɛnam mewuro diifo adwuma Benjamin so sɛ ɛda mpatwɔ ɛda ɛka na ɔsɛ ɔbaa no na wɔn apa ho bɛ 2 weeks yes 2 weeks apa ho koraa na ɔyɛ bɛrima yɛde CS wodeɛ ɛyi ne card no a ɛyɛ a ɔtwerɛ so no wodeɛ ɔsɔfo mpatwɔ mo fama me ɔtwerɛ so no hwɛ CS doctor the mind yes 2 weeks apa ho 2 weeks ɛkyɛ sɛ ɔbɛgyina owu ne nkwankwa ntaw me na meka akyerɛ owu ne na bɛrima no ɔyɛ badwemba yes ɛna bɛrima no ɛnyɛ ɔno a sɛ ɔte hyɛ dɛ mu bi nti ahodwie ne tumidi yɔ na ɛkɔ so biribiara no n'ani tua ɛna watwerɛ no yes doctor the mind surgery operation CS ɛda woka sɛ yɛ asɛm ketewa ɔyere kɔba na ɔbɛka sɛ CS yɛ kaa na wakoma atu na ɛda wonim saa bɛrima no ɔna mmerɛ bi wɔfa afom firi nkaweɛ ɛba a ɛkyɛ kurom a patro satam ne wɔ bomfa yes ɔfa ɛfɔm hwɛ kwantenten wɔn sɛ wɔnya bibi paa wɔnya bibi papa tumi bi sɛ wɔn ne kuru fa fam because of nyankopɔn diifoɔ nsɛm a ɔde ma yɛ ne tumi ɛwɔ no so ɔfa fam firi nkaweɛ saa tam ne yɛ wɔ asɔ dada nim yes
so enti no nya sa ahotoso no say no doctor kan de nanso neda e wo say me di dru me papa ni mira odifo Ajima Benjamin de ya soma no edru nanimu a case we de eye kete na de ya na ede wo no say ade a wo akoma tu wo ho no nim say ade we de ni da so asa ebe du ye wura ni ma say de wo susu no yi mu say ade we de say me ko bo wura da bani no wura ne tia de akoma tu ko bi akoma na be saba ampa so ukodu a hwe obi a ye be ni na war time apa wo 2 weeks no oba Israel nyan kwa kwa no hwe wo srama no ne nsa no ode otumu say contact bi koso wo ode akura ni but your 2 weeks ano aka ni bebia no aka no oba akura ampa de chia no wa fa oba eda CS ne de yawadi o so enye easy ena ubetime di beye chese ye yawa so say sika na de kan yes enti yawo no say be feel so eye abosomi so ubeti chese kontimi ena brebe da be ma no so so wa adwuma bi kura akwa se de bi akwa adwuma ntema awo ni CX ni ti so ujai yes na o chance ne fiade yo bi a o chance bo oba no ene sa akwa ntimi so o ye bibia na CX ni nti so wo na wo so be ma ne ye badwuma no asem ni bedu yewura odifo Ajima Benjamin ni saade na ebe ya kumatuo eni osu ni yawo no ni nyina onam ne nsa so ama eto acha amen se wa wo hu adanse we adanse dimu nyame ya adoma echena me kire echena kwasi ade ya ene Nyankopon difo yinhia echire biru difo Ajima Benjamin ni din ne kura kire Ajima Benjamin ono oba beje ne man yes ere ni nhia kuma se ya ejoso echen krum righteous city ejoso kuma se ya asem na mekan echen krum righteous city baby a wo bia se wo Accra se wo Tamari se wo Boga baby a wo bia pra kuma se ejoso echen krum heya righteous city fa number yi na wo ba no afre 0594 844 111 0594 844 111 number na ba ko nso ni 0539 224 999 0539 224 999 na onim enya danse we nko adanse de on se ose se moji asem ni dia nsenkyere ne bedi mochi bebere ti adanse ba konso mame bia ono wo oboase wo hwe TV ne keke o righteous TV ya o de wo hwe ya wo hwe na wo hwe ahodwiri sem ene nsem a Nyankopon difo de ma ne ma no hwe sia ayaresa koso mami se ne ba fi school ba fi de kwa ne ba na ewuani afede wo dimirika ne bai na kuma tu ana osoma obi so onkoto aduru ma na ode ne ba no ko hye dem nti odem sa na unse no na me difo ehile amanfo me kire ayaresa tumi ehwa na mami ede ne nsa ko kan Nyankopon difo seyo one Nyankopon difo nhia yo TV no righteous TV ya wohwe ana ode ne nsa ko kan na ode yen ko hwemra na hwedi siye Nyankopon difo kokro amana mai kaifo wa yehwusia wa ejeje Nyankopon difo mi sister ise Nyankopon to ne boase na onhyiraw na sundie kwa so kawo da ise Nyankopon betiem me papa difo Ajima Benjamin me pa so mi sister yi o ye hofo
na ɔsɛ na ɔno ɔkyinkyim ne TV ɛna kɔtɔ righteous TV ne TV onyankopɔn ahenni TV Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn tiifoɔ mepaahyɛ wɔ sɛ ɛyɛ naano mmerɛ ɔgu sɛ ɔhwɛ righteous TV kɔ no ɛnaa no onyankopɔn nam so abɛbɛyɛ yɛadɔyɛ ɛyɛ kwadu ama onyankopɔn nam so akɔdu ne tie onyankopɔn asɛm ne sista sɛ ɔhunu kwadu no bi na ɔtu mirika na ɔse daabi sɛdeɛ mɛhwɛ papa yi wɔ TV so na makyirikyirikyirikyiri ma papa wei deɛ mewu bi ta ɛneɛ na wɔ sɛ bɛbɛyɛ adɔyɛ yi teɛ mɛtu anammɔ no makɔ Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn diifoɔ nti mpahyɛ ani deɛ ne first half ɛne kwadu adɔhyɛ no na onyankopɔn diifoɔ mepahyɛ wo nadanseɛ no yɛ mmienu ɔsɛ yɛ naa no ɛberɛ dɛ ɛtwa mu ne 2 weeks onyankopɔn diifoɔ mpahyɛ so wɔ fie owuyɛ no sɛ ne ba ɛba ɔbubu fa so na abɔfra no 8 years ofi school na ɛba abɔfra no bubu fa so obubu fa so a no ɔpɛ baabi atena na sɛ abɔfra no wagye agu ayɛ hɔ twoo onyankopɔn diifoɔ so ɔwɔ ma no ɔtu mika kɔbam ne ba na ɔse adɛn ɛna ɔse maa na mekɔɔ school no nyɛ mu sɛ mehyia no m'ani so biri me baa mefiri school mu koraa bɛfiri no ɛkɔ awɛn matena faako maako mpɛ num ɛyɛ 5 hours ɛne matena akɔɛ mu ansa na metumi aduru ha onyankopɔn diifoɔ mepahyɛ sɛ ɔhu situation no a ne ba no wɔ mu no ɛna ɔka kyerɛ ne ba panyi sɛ ɔnto mirika no ɔkɔkɔtɔ aduo mfa mmerɛ no mepahyɛ sɛ ne ba no kɔɔyɛ no wakyɛ ɔma na yɛn na ne TV no soɔ sɛ mmerɛ a ɔnyɛ ɛkwanya na ɔhunu wɔ onyankopɔn diifoɔ righteous TV no onyankopɔn diifoɔ no ɔna ɛka wɔ sɛ ɔnyi mfiri hɔ daa ne TV station da biara da righteous TV Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyame diifoɔ sɛ ɔhwɛ a ne ba no ɛnwu ɔsɛ wɔn ma na ɔde ne nsa kɔkaa ɛna nyankopɔn diifoɔ kasa ɛna ɔde ne nsa kɔkɔto wɔ anim sei ɛna ɔsɛ odiifoɔ agyema Benjamin nyankopɔn ebire yi mu sɛ wɔn ma anadom anaboa me a na ɔbɔfra yi bɛwu menim deɛ wako a ɔsi teɛ menim sɛ wode tumi ama no enti me sɛ yɛ a mede ka nifa nyinaa bɛka n'abɔfra yi Jesus Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no mepahyɛ awurade ɔnhyira onyankopɔn diifoɔ ne sista yi sɛ ɔma na ɔde ne nsa no ɛka afɔnyini no ɛda TV no so na ɛyɛ w'anim ɛna ɔde sɛsa n'akɔfra no ho onyankopɔn diifoɔ me sista yi sɛ ɛyɛ instant tumi paa nie Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no mepahyɛ awurade ɔnhyira wo onyankopɔn diifoɔ sɛ na abɔfra no a baabi agyina ɔwu atie si na abɔfra no so na n'abɔfra no bɛfiri ne nsa nanso mmerɛ a ɔnya ɔkwanya ɔde ne nsa kaa TV no na ka wofɔ nyina ɔde fefa n'abɔfra no onyankopɔn diifoɔ sɛ amono mu hɔ a ɛna n'abɔfra no hɔ tɔɔ no amono mu hɔ a na n'abɔfra no nya ahoɔtene Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn diifoɔ sɛ ɔwu agade n'abɔfra no bɛkɔ na sɛ ɔnam so ama ne n'abɔfra no ka no ho a wɔde wɔn animuonyam hyɛ ɔde aseda ɔkɔ so ɔde ma onyankopɔn kupoo wɔwɔ gye a daa ɔnam so agyeɛ no ɔda onyankopɔn ase onyankopɔn diifoɔ mepahyɛ n'adanse ɛtɔ so mmienu mepahyɛ no asɛsia me sista no ka no ɔse ɔnti a baabi a wɔfiri ɔbo ase ɛne paakyɛ onyankopɔn diifoɔ mepahyɛ n'adanse ɛtɔ so mmienu no mepahyɛ wɔ sɛ ɔwɔ no ma no hu sɛ ne fa sɛ ɛɛtwotwo yɛ ne nsa ɛba ne ɛfa ne fa sɛ onyankopɔn diifoɔ wɔ sɛ ɔsate ano no mu ho nnuro ɔnya ayaresa na deɛ ɛtoo ne ba no a onyankopɔn nam so ama ne ba no a ɔrekɔ ɔwuo mu no ɔgyee ne sii hɔ no ɛna ɔsɛ ɛneɛ pia wɔta yi mede bɛto TV yi so na menim sɛ mede to TV so wura menhura amani mefa ɛtutuo yi menim sɛ awurade bɛnam ne tiifoɔ so Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn diifoɔ wɔ se wɔnum nkasaeɛ a onyankopɔn de asoma wo no ɔka no wɔ righteous TV de kyerɛ asase no ɛna ɔde nsuo ne too so nti onyankopɔn diifoɔ mpakyɛ wɔ sɛ mmerɛ w'ano siiɛ no ɛna ɔfa apia wɔta na ɔte ano na ɔde hwiehwie de sa ne fa no a ɛgya ne gya no onyankopɔn diifoɔ wɔ
so okay yes o Nyankopɔn mo nyam Israel Nyankopɔn ba chiyen me ba so ni dem abadi san Onyankopɔn di fo ɔse tumi ne honhom a Nyankopɔn ata ma wo no owuse bia ba wura nsuo mu efiri hɔ ɔbɛpɛ mo nɛdai ne fa atotoro no sɛ sɛ ɔhɔde sonko ɔpɔmte sonko ajaresa sonko Jesus Christ me pa so awurade wɔ nhyira ho Onyankopɔn di fo mpakyɛ ɔna ne nsa no ɔyɛ ne exercise no ɔse ne ɔntumi mma so nanso Onyankopɔn nam so adoma boa na sane yade a me pa so awurade wɔ nhyira ho Onyankopɔn di fo mpakyɛ na ɔde bi hyɛ mu ɔse 4 days na na adie na ɔntumi nya aduane ma ne ku ɛne ne mani da 4 days na ɔda faako nanso ɔse dɛnka Onyankopɔn sɛ ɔtifoɔ akyi ma bɛnkyɛm mɛn ɔtifoɔ akyi ma bɛnkyɛm mɛn yɛkɔ so ahyira Onyankopɔn tini mɛpa sɛ awurade wɔ nhyira Onyame nipa ɔse yɛnum nyinaa wankɔbɔ ho afɔdeɛ wankɔtɔ items bia ɔnam so ama ne nsa aka no kɔ a wɔde ho aseta ɔde ho ayɛ yie ɔkɔ so ade ma Onyankopɔn te asefoɔ no sɛ daa ɔnam so ɔtɔm na ɔboa hyɛm ɔda Onyankopɔn ase mɛpa sɛ ɔde deɛ bi sɛ kɛ sɛ ɔwura Yesu Kristo yɛda wase Mebo mi sem minim de wa ya ma me mebo mi sem minim de wa ya ma me mebo mi sem oh mira odifo agimai Benjamin Yankopɔn odifo se ye nhia wa oh owura Onyankopɔn na so nwie enkan adofo se wo hu tumi paani ya na se ye ka Nyankopɔn difo ho asɛm sa na wotewa wo nte ase wo de bra Nyankopɔn ya adom ɔkyena yi a ene ni nhia ɔkyena Sunday ya ene ni nhia ba bia wo bia Temele Accra Sunyane de biso anya kwanta bodi yo so dwuna se akontomra ba bibiara wo bia ene Nyankopɔn difo enhia ewo Kumase edwoso echen krom Righteous City nyame ya admo kyene ye a na wa obo se you Nyankopɔn abekai oman Ghana yes abekai ye pa we nyina so eye kwa wo eye kwa tumi pa ni ahudwi mami se nye Nyankopɔn difo a kane bai ko be firi ne nsa sema nti ene Nyankopɔn difo nhia nyame ya admo kyene ya fa number 0594844111 0594844111 number no ba kunsu bi 0539224999 0539224999 ene otreni ni no nhia na wonso obenya onsenkyere ne die ene ni nhia na treni na asofo se enni ho no wo de Nyankopɔn ya adom ɔkyene ya ɔkyena Sunday ya ene ni nhia eda chese
nsɛnkyerɛnne ahodwiri Jesus maame no wɔnyɛ ne yie o papa enema yi kyɛ sɛ nwanwa sɛ wɔnyɛ agidie na kyɛ sɛ wɔde ne nsa kɔka Nyankopɔn difoɔ TV kronkron a ɔnam no so de aba yi yes ɛda ɔhu sɛ ahodwiri na bro adwene nte aseɛ so yes baade nyinaa mu no ɛna ma yɛnya nte aseɛ sɛ ɔsoma ne ntira asoma na maame wasoma na ma wo wasoma na ma yɛ nyina wasoma na ma safo no wasoma na ma yɛ ɔsoma no ma yɛ nkwagye ɛda wasoma na ma yɛ nkwagye papa sɛ yɛ Nyankopɔn difoɔ kronkron yi a kyerɛ mi rodifoɔ adwuma Benjamin a ka asɔfoɔ anwan yɛn wasoma no kwasɛm ɛda patwɔ ɛne deɛ meda ase amen ɛda wohwɛ soma a wasoma Onyankopɔn difoɔ yi mekyerɛ mi rodifoɔ adwuma Benjamin a amen soma no akyi no nsɛm itire ne nsɛm no nyinaa akyi no yes tumi so yɛ tumi me sɛ na no wɔn na yɛ tire ne mu tumi yes wɔn nyinaa akyi nso ɛyɛ kwa yɛ nwanwa na ɛho dwiri wɔhwɛ asase no so wɔhwɛ asɔfoɔ me sɛ atontontɔn na ɔba Nyankopɔn difoɔ na ase a nsɛnkyerɛnne paa no ɔden nanso ɛyɛ kwa ɛda we na ma papa no ho ahodwiri no kwasɛm sɛ ɛda we no na asase no so ɔsɔfoɔ ɔno ɔfrɛ mu asɛmpakafoɔ yes me wɔ fa asomafoɔ no yes ɔmo ntimi nyɛ da dabi ɔmo ntimi koraa bɛde odiifo adwuma Benjamin gyina no sɔfo bi yɛ n'adwene sɛ wobɛgyina hɔ a ɛna fam wobɛwu direct na ɛda wohwɛ adansie sister no ɔse n'abɔfra no kɔ school na ɛda me sɛ atontontɔn koraa no ɛma ɔmo kwan ma ɔmo ntimi mmɛgyina baabi a mewura odiifo gyina na wobɛde ne wɔbɛba bɛgyina hɔ ɔmo ntimi dabi kɔbɛwu flat aduane nti yo yɛnti na ɛtwa sɛ mewɔ fa asomafoɔ mewɔ fa atiifoɔ mewɔ fa asɛmpakafoɔ no mesrɛ wɔ ho ɔmo ne Onyankopɔn diifoɔ bɛdi ahyia ɛda ɛne deɛ mu Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena Sunday yi a woyɛ sɔfo woyɛ sɛmpakani wofrɛ wo ho asomafoɔ woyɛ akwanya kɛseɛ. This is a great opportunity for us. Come and have an encounter with the righteous person in righteous city. Kumase, Ejoso, Echekrum, righteous city here. Yes, come and have an encounter with the righteous prophet Ajimai, Benjamin. Yes, Eda Enidium, Pacho. Edasi. Nti Eda Pacho, Oshe adansie ya. Sister ne se na abofra no ekɔ school ofiri fie akɔ no ho ɔdene o. Yes. We ne ya ne ma yɛwro difa de ma Benjamin danso. Yes. Ɔpɔ anwanwadeɛ tumidi a ne Nyankopɔn de ne yɛ nyinaa no. Ɔsa ma onipa, odi ne Nyankopɔn ntam ayɔnkofa ba oji. Efisi owu di ni ba anytime bia. Yes. Sister ne se ne ba no. Efiri fie ne ho ɔdene. Okɔ school ɔba no. Abofra no sɛ efie ne school ne mu nwa. Abofra nso ɔtena ekwa mu 5 times. Ɔsɛ n'ani so biri no wayɛ hodwo owu atie si ne so obɛbɛduru fie sister no so ɔhwɛ ne ba no a no di mika kɔkɔ bam deɛ ne ba no yɛ no afei dɛ ɔbam no abɔfra no atie gu abɔfra no iwu ɔsoma ne ba panyini sɛ ɔnkɔnkɔtɔ aduro mmra ɔhwɛ n'anim ɔma ɔsɛ baabi adu ne deɛ mesi sɛ mamfa me nsa nkɔka TV tie wɔ sɛ ɔhwɛ Onyankopɔn diifoɔ nsɛm a ɔka ebi ni asase no so ebi ni asase no so na wohwɛ deɛ ne Nyankopɔn nam no so tumi a ɔde ama na ɔsaa de ma kwa yes ɛna wedie yɛ ho dwiri yes wedie ne mede me nsa kɔ kanam de afam abɔfra no yes na menim sɛ sɛdeɛ papa yi si tie nti ne Nyankopɔn mama abɔfra no watɔ no amen ɛda ne nsa na ɔde kɔka Onyankopɔn diifoɔ mfonyini no yes na mebusa sɛ anidie no obuo kwan so mfonyini no ɛyɛ duro ɛyɛ hospital ɛyɛ doctor na ɛyɛ dɛn na yesu so mfonyini no kasa na Israel Nyankopɔn diifoɔ kasa no tumi di akyire yes sɛ ɛda tumi na edi akyire na ɛma yɛ bɔne etimi tete yɛ ni so no kwasɛm wone ne di ahyia nsɛm na efiri ne mu ba no
to me dear children. Yes. What's a bonny act now so? Wouldn't me know who just a bonny na de be so. What to make a bonny was saying, then cry na make. What dear, Yami Adam or China ya, Sunday ya, a China ya, Sunday ya, bra, Kumasi, maybe I will be a bra Kumasi, a josso, a check room, hey yo, a check room, hey ya, righteous city, and it Yankopon diffui, in Yeshia, na hwe, assembly, what be that? Asema obete no nso no eya asema wakwasori a che wonte bi da onsa asofo no setene ni ho wo de bra na nsem na obete no wow ebeye wo hodwuma go na se nsem we bi wa asase we so ene ye chie ma asofo atwa ya abre bra kumasi he ya ejo so echen krum righteous city ene Yankopon di for konkri enhia me kire me rodi for adman Benjamin de ya soman ope di for na ope se ode ne ho toto ne Yankopon di for me ro Mose mum di for na wo tresem meja Elia nom meja Ezekiel nom omo na betime de Yankopon di for yi ebetoto na asase so de odifo bia ni ho a oben no difo bia ni ho oben no enti ene ni nhia Kumasi heye babi a wo bia sefimo no babi a wo bia Togo Côte d'Ivoire Temele babi a wo bia Krafo mu nyina momra echina Sunday ya mo ne Yankopon difo nhia Kumasi ya edwoso echen krom righteous city na obehu se you setene na so fosi ni ho ewo ho pa na tene no obehu a gise one Yankopon difo kronkron ahia amen eda pachoto as pacho me das radisha veda amen eda nti so hwe maami adansie ya eni da so nyina asa na so emra ode ne nsa eka Onyankopon difo me kire mi rodifo aduma Benjamin kasa na o kasa ni nfo nyina da TV so no onya yaresa e de ama na bofra no abofra na oduru owu mawie no isi abofra no da so te ase yes we kire say e kase di pe bie to anamo no nyu Onyankopon difo ye rodifo aduma Benjamin bi die sia yes na urade nam no so be kaye nim de fa na tempotre ne kwa ani so wi a to mi no didi amashe to mi no ada didi amaye amen eda na onim mame no na bofra no ho to no mame no so be nya stroke no eda stroke e ka we no ano no wabra bona pem ono so hu se no na bofra no ho ato no de me hwe Yankopon difo ya me so mentena ho kwa otejo so ye friend say oboase mentena ho kwa ana osanfa ensaka TV no de nsuo eto TV no so ana ode fan ha instant miracle when you friend instant miracle o so ne nsa no say tama na on fa nsuo no nye ne nsa no na ne nsa no adwodwo ba wo hwe friend say adanse no wo so ne nsa no say ode nsuo no eto TV no so ode fan nsa no ho no na fa hodie eba nti na ogina ho wo so eda me pa so ani di mu nya ne nsa no ko ne fa ene ne nan yes ne fa say na adwodwo sana adwodwo nti ode onso wo si wo so ne nsa e kire se wonya fa hodie so eda to me pa na ma me ne ka kwa se was 4 days ni ntumi nya aduane ma yes eno kire se wadwodwo amne so se de no ka enti enyom no onim de Israel Nyankopon ya ma ne ntimi osu yes osu ma me panu osu enya agudi osu na so se eda eya na enwanwa na enye nwanwa bibiri yes Israel Nyankopon edifo no kwafo na osomo mo no de bia wode omo ye ahodwiri so se na no yewura Elisha owu ye no wo wu kodadada wo ba bia yesie no ye kosie obi yes e ma de na to no dompe kan nipa no body no
nipa wawu yekusie na dompe no a yes ka nipa na ono so ewu foforo ni besie no no asori Israel yankopon aye adom de miwura Elisha mo omo seso etinie be na won omo seso pa etinie be na wo asoma ye no mo seso die na yewura adifo akon no maba akono die na Israel yankopon na mo so yo ya ye pensu ye rodi for adman die na wonye bi obi na meka ne entie edam paso eni die no obuo kwas mamlem kakra hwe asem ya wo ken wonim say ganu makronkro fa no kwafo adifo no osoma omo no o ma wumpo no efa so o mo so sini nipa tias eye no kre pa nokre papa na hwe ro Elisha wo wu dadada o na chese ne body ni dia apro aka nkase nope no na obi ewu amunu mu ani da so asa ekosie na nipa dware ko ka nompe no ono a wawu no wabenya nkwa se wa wo tumi pa enti se obi tifie na Israel nyankopon nam na kwa so TV won waso TV sonko a wabie o se Israel nyankopon akwa na hye totoment ne no o kasa cha asase no mo nye gidie se je ye mi fa adwudwu se mi din so kotale Israel nyankopon akwa anim na mi din so no be ye be ho a menya fa ho dia atine be na won repacho Israel nyankopon die biem na wonnam na kwa so kancha asase die na ye atine se o kasa Israel nyankopon so ma die na ye atine wo atine bie ni ho awura ma di fo na konkro fo na mo ba koe no die ade na Israel nyankopon de mo a 21st generation on fama na kwa die ade for the 2 minutes nyina ada ni nyina wo da dum na kwa dance pa ne se hwe ne mai atonton nanso hwe 2 minutes kura nyankopon difo nanso wo de makwa we na kire se ya soma no na mame ya soma na mawo ya soma na ma ye nyina ya soma na ma sase no ya soma na mame osoma no ma ye nkwaje edam pacho wadama won etumi etini bie ni ho uye chinefo a mesihwe ahudwiri adanse ya maami etu ofro boaseto o se die Israel nyankopon ayama no na ka sauti TV na wo hwe na wanya ntiase bi na wawa ya kwanche so wo wani na wanya fa ahudi a yebedi hu adanse eso so hwe die Israel nyankopon na makwa otimika fro boase otimika so wo hu ahudwiri ade otimu se wu hu bi ta ba be da hu bi na eda fom se Israel nyankopon be soma di fo konkran ba asase so na fom enti otimika fro boase hwe boase o adan a wo hu fa ahudie bi obeka se Israel nyankopon ni mo nya yes maame no ya badwimbo wa yade papa if say wa ma ebe de mra na shema said you onam ye we Elisha so ye no ye pen so wonam na kwa so ayobi yes bibia hwene na bofra de ya no okay na bofra no ko wo mu na de bia be chan si Israel nyankopon o ma na kwa de ni du awufu neniyo sanfonyini no kra eda television so enu so Israel nyankopon nam maami so ami o sanfonyini so o na gidie etu sa na mo no enu so ena da mpacho ni ye o hwe ye de wotie se onyankopon tifo me kire mi ro tifo adma Benjamin Fogini nipa ne hwe ni TV so no enum kasa ye ode ne nsaka ya ma na bofra a wowo abankwam maame ne se adwocho ne fa nyina adwocho stroke ache no 4 days ne mane ne okunu omudidi wa abontene na se urade na ye urodi fa adma Benjamin so na enum kasa ye ode pure tato so mo de asama ne ho atona e de nipa a wo hwe de wotie na se onu onyankopon di fu bom buni mpoa osusu se e de e na obi neda me se stroke nya wa obai okunu kura bejao yes eno kwet mi gu aware because untimi nye debia on so say 4 days untimi nu aduane ma eno kura betimi amakunu afa nchen yes na onim 2 minutes de ode ama miwura ena nene edu owu no kwasempa na tumi won waso ne nsenkyere ne won waso bi asi yankonko hemra
Yɛbɛn sɛ asɔrɔ yɛ bibiri. Bàtchɔ ɛlɛtɛ tura hinɛ. Baabi biara ɔkura eti a yɛn turu na Yesu Kristo de Messiah no. Asɛti Yesu de Messiah no. Wura Yesu wuna wadi wɔn wɔ sunkuni. Ɔkura eti a yɛn baabi biara ɔna Messiah no. Ɔkura eti a yɛn Yesu de Messiah no.
na Yesu msiwe mwenyam wadi nkunim waje wokre mwenyam kan wadu mti amen amen wadi biano yan biano diye thank you I thank you Musambe masendi ya kama sore hasa mtio leo tifia mada sebatu Unyami womo biara beye unyami womo biara beye sonyami womo biara beye unyami womo biara beye ayo pe unyami womo Nyana moti yao wazio hani tenasi sorry tenasi sorry tenasi
To me, Pani. What a power! So, to me, I'm ordained. Yanko Pondifo, Odifo Ajimai, Benjamin, the Yasumano. Say, Shiawa, and Kiana Mobrofo. Mira Odifo Ajimai, Benjamin, the Yasumano, or Tsenino. To me. Era. So, Papa Nanko. Oh, see, Uchashi you. Bana camera name me. Also, and hanging a tree. Who flat. But when a mirror so. Jesus. Eda. Diffuajamai. Oh, diffuajamai. Say, in Shiawa. Or Tsenini. They are somehow. Oh. Or don't for. That was it. Eda. Me patcho any demo. Shadansi. Me patcho no kwase. Sit Eda, ohun se enu na ya na ema ye rodi fo aduma Benjamin. Enya asen kankumo. Yes. Na no SOMAFO force ni mu tumi. Power. Se tumi we mu no ode ma ejanom. Yes. Ejanom SOMAFO no de ba ho. E na ejanom tifo no. Yes. Enipa no twa ahye. Ofa na nim nyina atwitwi. Yes. Awa. Yes. Odu awufu ma wi. Na so tifo aduma Benjamin. Power. Esan se ogina yewura Yesu Kristo anam oye na namu si ni nti. Amen. Na ni du awufu. Yes. No correct. Eda ade ma nipa wakoma tu ne wani da so sa eyo. Yes. So when you tisi wo kwan so a sign forward. Twitwaje forward. Pata forward. Na so so duru ho no mo a ena na Onyankopɔn tifo kasa no o say obi so dey o say asore nye. So ofa no ada no kwotena fia. Kisi de dada. Yes. Na so ebere wo twahwe ya wo wie no Onyankopɔn tifo die fe ne say o sra ma no no. Enye break and go bia o. Enye lose bia o. Boko dia mi no mi edu ya ho yakoma etu. Ehu say e na we di be edu die. Yakofa ka na aba na. Eda me say we say si asofo ni bia na say difo ni bi. Say we dey car. Drivers for no went munye ne tentem ne mfa no nko. No kwasem. Enso hwe. Eda de won say yakonsore pen. Bibi say esi a ye wo driver ni a oye fast. On na man de ko. Na so Onyankopɔn difo so ɔwai atwa no na me de kume Onyankopɔn difo mframa no. Yes. Ada mframa no so won say yewura Yesu Kristo ɔti ni mu. Yes. Na honhom ti ni mu. Amen. Di tumi ti ni mu. Edi so Onyankopɔn na no na me ka say Onyankopɔn difo na homi mpo honhom ye trene. Yes. Esa ye tumi na da wo ten mframa no si pushi papa no obi a ogina ho say mframa no ko ni mu ana wosa apojo. Eda na mpajo minum ye ni mframa se ye ni huma mai na ko owu. Eda ko owu da. Yes. Ye ti na minum ye nu ye ti mi fia no toto papa no. Debi. Eda obe de ho. Ye ni nasty tifo. Obe den. So what you say? Se wo hu wo nu mu mframa de ama no ni nipa ni lose force. Eda me da se unim hwe mframa no eda hwe mframa no. Koni mua na tumi pa so tumi pa bowura ni mua no hojo no kwasem se bibia wura ni mu no kwasem se bibi wo Onyankopɔn difo. Yes. Ono no wo de ba honam fam se ya o ye special. Very special. Fam so a o ye special. Very special. Di etini mu no e bi na aba papa ni mu. Yes. Nyesa ka papa ni bewu anko bewu. Eda na dia sa fa ne say Onyankopɔn difo hu frama ni ma wie no. Na ni aba no ho so. Yes. O say dia na wudi na no poso kuku. Kenki yes. Amani biye die wie. Onyankopɔn difo so sori. Oboni dipo oboni dia no sori ye. Yes. Na so hu say e da obi a wo wu no. Yes. Onyankopɔn difo e boni dia no sori say sojani. Yes. We kire say say e nwanwa hwe ahoɔden so obi a na wo de hwe wo di kenke no. E da wo de hwe. Kenke no ohun aso Yakobon difo bisa na say what did he e na o say ai nti wonim e da say na nka onidi no twahwe anka obi beka say
come na man buy odifo ma bisa ne say what did he and I say I what did he anopa no na nye kenke nkwan wadi o wadi bibia ka kenke no yes I say wo kwan so an why then what yes why no odifo why no odifo why who is your prophet yes who is your prophet yes this is a great opportunity for you and I to have an encounter with the prophet Ajimai Benjamin in Kumasi here, Ejoso Echelkrum, Righteous City. Yes. Tomorrow is Sunday. Hurry up. Yes. Come and have an encounter with a righteous prophet in this generation. In Ejoso, Kumasi here. I'm talking about Kumasi, Ejoso Echelkrum, Righteous City. Call this number and call 0594 844 111 0594 844 111. Take this number 0539 224 999 0539 224 999. Yes, have an encounter with the righteous prophet and your life will never be the same. Eda beda sepa patcho ni di mu to ha common. Eda mpacho me da ase. Edi se wo hwe papa yi owu awie. No nyankopon di fo se obo ni di no asore. Yes. Trans no atnase. Sorry no asore. Just sorry. Yes. Come. Just a free. Ene chese unyankopon di fo mframa no huma ano no ahoden vom eyempa mframa. Yes. Eyempa mframa. Enti menu a wo hwe me ohun hwe mframa yakopon di fo huma no eyenkwa mframa sanka wa ma sore daada edade a akenu ana kane nkwa na asa enti menu ya yententententem etena yekosi ada ene nyankopon di fo yinhia Kumasi baby a wo bia bra Kumasi ejoso echen krom Righteous City ebia wona mo na onkwa na asa nso na wonim yes onkwa na ebia san papa no so sori anopa nyina na ne ho oden enso hwe sema ko firi asase yi so enkwan so odewu nanso wonye difuo anase kandifuo a wodi wonim a wotene a onkwa na besa abra wonim yes enti ene nyankopon difuo enhia mekire miwura odifuo Ajimai Benjamin de ya soma no ejanom seso mekire miwura Mose miwura Elia miwura Yeremia no omo seso ana awie ebrim nyankopon soma no amaye baby a wo bia bra Kumasi ejoso Echekrum Righteous City echena kosi adaya na me kai won so se training program no e ma remfi training program no yenko hwe nyankopon ahini ne training kane hwe program no mo so aso for se training ni ho wo de bra 10th year September 10th year program Odifo Ajimai de esi ho tenene asoro na yakoni nyina de ye bia ye beja ba tenene nko a na ye de beko yes wu firi asase so a de o de beko eye tenene osoro ahimam de o de ko eye tenene eno ho na nyankopon difo e de program yi esi ho ama yen se ne be ya yen so asoro ya yekoi ye bre enye kwa se ka asofo enku ade a anka asore no obekwa ma obre nyina obeye breguo ena bruni beka se cost 90 yes enti ene nyankopon difo nhia nyame ya admo ochene ya wo de ene ni nhia program ne de eye 10th September 2025 ya eye 5 days program from 10th to 15th from 10th to 14th yes 10th to 14th 10th ne Wednesday we ko kosi Sunday nti bua ho
na me ka kyerɛ sɛ ɛkyena ya Sunday ya ye ne ntentententem wo bo ho nwumre ya na nyame ya adom o kyena Sunday ya eni ni nhia Kumasi he ya edwoso ɛkyena krum fa number yi na renfi na de nwanwan sɛ program ni mu no obema o se fa apple bra na apple no betie ne kasa na akoye ahodwiri nsem sɛ o kai kwadu dance ye no yes kwadu dance ye no o kai pa yes na apple die eye sonko amomoso kyese ahodwiri nsem e de beba no wa obedi hu adanse bi de nwanwan so ne sɛ obɛbɔ yesu e wo program nim yes asubo a wabɔ nyina eye wura yes eye wura me na me ka kyerɛ eye wura ye nyina ye kɔnsɔrɔ mbɔ yesu me ka kyerɛ me masubo baako ni adanse enti baako ni asubo baako asubo mi yinu asubo mi yensa we nyina ye waste so still na ye di bɔne yes ye di bɔne na ene Nyankopɔn di fo nhia program yi ɔbɔ wɔ so wia wa obi nsa bɔne betete wani so ma wa hu bɔne obi nsa bɔne no ye watamfo bɔne na ma ye brɛ enya baifo ye bɔne na ma ye brɛ oni ni hia na obi nsa yiw obɔne ebetete wani so bra Kumasi edwoso ɛkyɛn krom Righteous City fa number yi 0594 844 111 0594 844 111 number no ba ko so ni 0539 224 999 0539 224 999 beda wase so wa ya so atiem eda ani diem hwe papa yi se nye Nyankopɔn difuo ena ase na owa anka ne nkwa na asa enso hwe di Nyankopɔn difuo eye otwitwa agye no eda oka ho asɛm sen eda me pa cho be da ase eda ojefo ho ona wo hwe se de papa yi so se sata ma otwa hwe na kama ni wo so wo hwe nanim a utumi se papa no hwe wo papa yes o hwe ho ne ho nyina wa let's say sanko ko wom woduru ne kra ne duru eda eko ne kra ne firi ni mu eko so se papa nti ye yiu na no otre fi a anka sada no obewu yes nti so se asase e mo papa eda upie no onim se upie akoro e bia umma bi mu esu be de no unim ka onu be bia da no kwa umpi hwe nanim ni o se nanim ni na awawai o hwe ho ma chese yes o hwe o wo wie ena nipa wo nyina so yakoma atu esu ye yakoma atu no na yizo Nyankopɔn SOMAFO ne de wonim se wie de eye kete eye kete yes enti so se na Nyankopɔn nam na kwa so na oji ni pan bankoma hwe ni ji a ya na mrantie ni nya enye easy eni ji sonko eni ji won waso yes o se Nyankopɔn na kwa iso abadum ye yo ababua ye no yes anka hwe asori dem tuwa sa wo bofo aba obefa nako ye dey zo Nyankopɔn na se amen hwe adanse a eni adanse a izo Nyankopɔn ma akonya ye nyimie nsɛ hwe adanse mu adanse hwe oba wo nyinsɛ apam tuus wo ye den da e be operation say na doctors for anka obey da atwere CX omo the operation na say Adam pacho o sade o wuntimi mo timu meka say menyim na me shede aka say e be ni CX na no ya asam papa dabi asasu ekura ya tiso a wo asambone wo ye den bit ma betu pofiri mu no obi mpeso be o ka asambone kura to so na wo nyim no be ka say o me shede aka say e be ni dabi ensi tutu se satam no oba na kuma atu ana be ma no so ye badwin ba no se dabi me kai na anu bi yes me tie papa yi ni na me nantifu in kawe eba dabi de CD me nye mistake dabi se me hu ahoden bi e wo papa yi so yes iso anya fo nam no so be gi me yiri sema ampanso Wednesday Thursday no ba na wo afa no afa no ba shofa to ayi ni di
ofo to anyere anko be wu simple eda ti nyame bo ochira kwasi wu yes saka mu yi anko jimika wo ye warm up wo ba righteous city a wo be so say wo ko wi asakra fama omo ball obi omo ball omo so omo ko kam yes ade chi no be ball a enyumre be nice am to mutimi ko no be ko kampo mu ba bi so be bia no mo be ball na no part 12 something so mo ko ye ka omo ko sekam now the Israel nyan kwae wadom oti ase nwuye wateten ne nkra uda ofi fa na wo ese sa me baby wo bia righteous city ye di anu si pona no wa fast ada me say na okọ passport officer amanfo koda ho ma de echi eno e mankwa pacho da bi e mankwa enti ena nwumre ya sim baby a wo bia sim na bra kumase edwoso echen krum righteous city pacho oba obenya baby ada kama baby bebre wo obenya baby ada bra shedan kakraka yes shedan kakraka wa petesu na nyankopon difo yinhia na obone betete wani so na obesan nya ahodwiri nsem a wonti bi da yes eda won ye bibi o ye try yi o eda Mira odifo Ajiman Benjamin wona ya soma wo se ye nhia wa anke ye ne mobrofo eda nke kwa de ye wu obi a ne nkwa san hwe se yankopon difo efre no o se na obisa se ne din de se no se atu ahene no bo ne din atu ahene bra ne kra ofre ne kra no na da de kwa se hwe ahode fufu papa no nya se wo ba se ne kra no be hye ni mu no e free ho no kwa be sin ne no ofatu yin bo che soja me say odi fa jama be jama busa se ofa ehin na wote no hwe se no si 10 ya utu sa hoden foforo emranti ahoden o enso papa na ni afi o oyini se wona emranti ahoden bi a onya ya na eda bajo we obi a owo no nyo no onum kenki no pacho an do owu no e no onum kenki na dafo enafo do owu ne kra afiri de mu hwe ni no onum kenki na da hwe obi a wowu no obi a wo twa hwe ma na nim nyina awrowro no onum kenki onum kenki akopo di fo srema no wie o srema no wie hwe chicken kenki mi enti me no eni o krabro enti no odifo abusa ye se eni o krabro kra yehu no krabro yehu no eda pacho me nu adofo a hwe me eni o krabro wo de hwa ho dwiri sem nipa ne nkwa asa nanso onam ne somafo so de nkwa ne bia kan mfie on se enwanwa entana ho eni o krabro fanamba yi baby biara wo bia menu anu sehifo enchifo benchemafo bodifo temale akra anwona togolai baby amu wo bia fanamba yi nabra kumase edwoso echen krum righteous city baba be hia nyankopon difo ya soma no yo tena onye bone so hu nipa otene na onye bone fa number 0594 844 111 0594 844 111 number no ba konsuni 0539 224 999 0539 224 999 na me koso kaa se program wanwanso a yankopon somafo e de esi o tene ne program esan se otene na onye bone ntino na otimi kyere tene ne so ohun program tene ne program yes 10th ya September ya to 14th a 5 days program na one kasa obehu say yes setene na asofo si enni ho se ewo ho pa
nyankopɔn diifoɔ na ɔde tenene no ama no nti bra na ɛne no ɛnhyia ɛne no nhyia wɔ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom Righteous City. Yes. Amen. Eda. Ani die mu wa hwe amomasem ahodwirisem. Eda. Chese nipa ayekwe no operation. Hwe. Wone Nyankopɔn di fuhia e. Chese wonya fa hodie free. Di ode ne nsa aka TV. Ono so stroke. Yes. Eda na stroke kra papa. Na nura ye beso ogu so no. Yes. Me say obekɔ hospital nura ye beso ogu so no. Enko. Enso. Eda enche. Ye mre no aye bre nkomo no so aye de. Na wo de hwa ho dwiri sem. De he na ho bibi kan. Eda mpacho me dansi wa kwenye. Me pacho hwe adanse mi ense ya boya. The onam you root for my Benjamin Swa, was no. A bride in an so. Yes. And that the Yana and my root for my Benjamin was I one say, who bought my friend or everybody in the TV, no, at Righteous TV. Obeka say, oh, wait, dear, a bit Mrs. C and Safu. Waka, you, Matty. Now the old bow my Mususwe. At the Chiamusem, say, we bama and crown cra. Now the Abama or my winning in us way. Yes. A dear, when you would defer my Benjamin so, you know, my Ganem. And also mine, the Pan so we say. And you want more Tom so don't boy you say ya. Said you stroke, never you know to do. Yes. 4 days. Opening in the ma, omit the want. And so when you would defer my Benjamin so. Yes. Amen. And why you tell me? Yes. Dear doctor, Edis, yes, I told us. Then the leaders was son. When we saw Poco Boca, you be in operation. Then so mra no Nyankopɔn di for me ro di for my Benjamin edi ehia no awurade na papa ne nsaso ama wa wafa no wafa ne ba yes ya anye ni CS bia on say awura no asomafo no na onam on nsaso enye material asem bacho debi ena enye bo afore bi hum yase ne bacho debi enya kan bia pa bo akan bia ho asem onam on nsaso yes ena nipa nya fa ho di no kwase we na kire say mi ro di fu adwuma ya soma no no kwase eda we num nyina so no ye mo afode ansa de hu Nyankopɔn di fu debi oh ni nyina ye kwa de nke bebu ye ko mu no we na ye bɔhye no no so se me de ma kwa mo nso mo mfa ma kwa internet da bɔhye na ye ne o yes internet me ka se ono na ye wura Yesu Kristo anam sini yes e wa asasi so yewura Yesu Kristo anamu sini ewo asase yiso oh my Ghana de yenya ade papa yenya ade Nyankopɔn asoma edifo me kire miwura odifo agyeman Benjamin amayen amanamayin yenya ade pa yenya ade eda eni diem wo de hwe awomaso healing you can't senchene instant obi a wu o twahwe nanim nyina twitwukura mo say yes obi a okowo na ye de operation atono so eda o kan ho asem se eda wase eda me so say you will be Fajman Benjamin die ni Nyankopɔn ni hu tumidia ana yare sawma me hu de on efi se me ba ne cha me hu no me hu de aba na ni ma won timi inside Nyankopɔn de tumi ni nyina eda ni nyina de enwanwa kra ne asenka asase so eda so se enu de son kokra sofu bie ni ho so se asenka ni kia o de sman ba asase so na yare sane sa ne ma e bonus yes na de enwanwa ne se oba enu o me hu se sa ade ton wo Kristo sum no emra ne kan wasem a na de den so de mbia so emra ne kan wasem so ni yehu eni oba no be hu se sa de na emra ne kan no wa be hyemu kina me hu se sa items ba for be hu me emergency prayer the materials
ina sa ya trosem eni Kristo sumu yo ye bibia che so trofo ono ana afa e na odi abehye Kristo sumu de sa de ni bi ba kokora ni wo you di for my bed my mind woman say sa me na emra ne ka no na edi dan so dem na omo kan che no ade no wo nso na asori ne ye ni esu esi wo eso ye izo nyankopon ya adoma osuma na ko abayi saa ne omu ye nyina na ko na be me wu sa de ni na atrosem me patro obayi a ocho si ekwe ni CS no me patro aka be na otoy on top bibia materials be na otoy to bibia na wonya oje ana wo bibia so me hu di there be wanye emergency eso ye onam ne nsaso yes ne nsaso yes wa wafa no wafa ne ba wafa ne ba wa easy shoba yo wo boase oboase yo ne ni da so asa na bo fre ko wo you will give for my Benjamin in phone ni TV so onyanti ase ni gidi wonu amu hwe stroke wo twetwo ne fa dwodwo onyanti ase TV ni phone ni na nu nkasa e ba no shofa tu ahere wo wu awie yes wo wu eda wo wu awie me da se we ye ahodwiri se wo wu awie na so onam ne somafo nsaso ama ne senya nkwa na me koso kae se program won so a nyankopon somafo difo ede aba se yenkohwe onyankopon ahenni ne tenene kan eye 10th September ya kai 10th September eye 5 days program 10th September to 14th September 2025 year amiyad my Wednesday be see Wednesday 10th be see Wednesday September Wednesday to 14th September and so be ko kusi ada kai na bra na tenene na asofo se enni ho no wa obeye testimony yes obedi hu adanse enya adanse ankasa wa obi say yes wo hia nyankopon tenene ni difo e wo wiye bremu na wonso obedi hu adanse se wonso enam ne nsem a ode be mawu a ode be ye adwuma wonso wotene na saa nsem keka no one is perfect ebe fi wo num kura abun se eye busu keka yes one can be perfect na jai saa no one can perfect no woni nyankopon di fohia saa kasa no kura ebe fi wo num yes ene ni nhia kumase edwo so achen krum haya fa number 0594 844 111 0594 844 111 number na ba konsuni 0539 224 999 0539 224 999 na me ko so san ka say program ni mu no apple wadi apple anya hwe ama na apple we die yankopon di for say fabra na obekasa akire apple no na wa obi say you wadi apple na apple we die eyen senkyere ne apple yes eyen senkyere ne fa ho die ade so eson ama wukon mu bu o hawa wonemu odi apple na obi say yes afi wanya home ama okra onam no sonso ma ye nyankopon asem ten ne nsem a ebi ni asase ne so yes nsem efiri ni mu ba no ebi ni asase ne so ene ni nhia nyankopon ya adoma kosi ada ekene ya kosi ada ya na obeba bete ahodwini nsem wakwa asore akwa wa bete nsem a wonti bi da nyame ya adoma okene ya kosi ada ya ene enwumre ya abobo ho na beda ha yes beda ha na onkwaje ho adwuma ehiama opa yes ehiama onkwanye obi die wo kra no enye obi die eye waa wo dia efiri wo nsa
nyame anya wadom wanhyia ne diifo kronkron ya amane na obekọ ko hu udi asofo na chi obekọ ko hu amane nti ene Nyankopɔn diifo nhyia program yi mu nso no obebọ asu yes asubọ aye bo nyina ye bola ena na me kyerɛ o me de no bɔ masubọ ebi mu nkura bɔ asubọ akola ketewa ya wo no ne ye petepete nsu gu no so agudie nti bra na Nyankopɔn diifo mo tene ne mu asubọ aye bɔ wa untimi nye bɔne biem yes asubọ aye bɔ wa setene ni no bɔ osu no ono no tene nti wo bɔ tene ne mu asu yes trese mu asu ni bi yes obɔ na bɔne atete woni so hu bɔne abo se bɔne ne ye watamfo on se hu watamfo a wone no emfa anyonko yes nti wo behu se bɔne no ye watamfo we nyina echi di se one Nyankopɔn diifo ehia me kire me wura odiifo ageman Benjamin one ya soma no enti fa number yi 0594 844 111 0594 844 111 number no ba ko nso ni 0539 224 999 yes ene Nyankopɔn diifo enhia nyame ya adom echina Sunday ya eda yebre no ayebe nkomo no so ayede mpacho no kre eni die mu asam tiawa bi me pacho me dasi edi kan da Israel Nyankopɔn ti asefo na si se ne so aye ne pe ebi odi na baba biduru na de meka akyere ahwefo eni etiefo ne se onto anamo oni ewrodi fo agema Benjamin emna metie hia no benam ewrodi fo agema Benjamin so ama ye nkwaje awie peyo ne bakro Kristo mu ne mafasa akonya yiso achia Onyankopɔn diifo se bebia wo bia sire Nyankopɔn se omani nyankwa daa amen no to ne nkwanem emfamaye amen ne mafa akonya yiso na achia yankasa ye maame mama abeta awrade nhyira no bebri amen eda eni die mu yebre na ye be Nyankopɔn no so ye de asam tiawa bi eda yeda Israel Nyankopɔn na si osoro hene no yeda na si se ne de odi sa akonya sonku yaba America cha hwefo na etiefo se mu bia ni ne krabo Israel Nyankopɔn ya adoma ye wie nyume ya obi anya fast na baby obi a ontumi kamera na Israel Nyankopɔn ya adoma no pa obedu City a obeba be tso ahudwi ani asumdie nsem Israel Nyankopɔn akwa na asumdie nka woni ne fie da amen amen nkomo na ye de na so yebre no aye be me fasa akonya we so na mechia diifo ageman Benjamin de ya soma no Nyankopɔn diifo no diifo a onye bone yes me kire me wura odiifo ageman Benjamin ono o kire tenene o ye tenene ni nti o kire tenene yes tenene na asase no so se eni ho no me wura de o ye tenene ni nti o kire tenene odiifo ageman Benjamin me wura wabofra ani diem Onyankopɔn no oma nkada ni ameje penie amede dwumadi ho chiame medin Eda Lewis emrepem ebesan ehia makram bye bye. When I think upon your goodness